Ento ne sere ani abasa enfama msesi abra mo kan ye ho ewo ni mokrata nso mi kire Facebook page ne so baabi ehwehwe obi ana baabi ehwehwe ade no Akoma 87.9 FM de ahye woni ba se de giri kan ade to dwa no like for wa dwenche to asera fo nso atimi ache brepam ye be kan nsem nyina kama atimi de amamu na de ade buru heso ana anwumre yi ewo yensem ne mu no yenko ne yenko hyase yi enfam firi kotoko hene fie me kire Asantewura na Asantewura otumfo se tutu ya otoso mienu sambra meka se de ejebo abrewa woyi poma no ewo kwan mu ema nei eja afamu aba bedru ne nyina ene se nanum ho afi atwa mu no ene beto dwa se woni akire mu ewo bia ne din ene eya Asante Mampong hina no ono mo me kire eye dasebre osei eye bonsu na no otoso mienu no busafo obuo ede na pakan etimi kosi eye na boboa no etabiri no enso etimi de koi na etimi fra eye ne ntoma ewo ne tintin mu ewo hono mu a se ekwoba se we no akwa manyese mu a anka ono na oye vice president ewo Asanteme mu ase netese de fense enei silver stool no ono na wote so te kwoba se bi Asanteman ewura mekire otumfo ye ono etisika kokko wotimi bo ananse bia wotie ne na achi a enka Mampong hene ya nei ono so atimi atoa eye ne bofo no ono na obetima hwe akire se eye Asantehene ewo no mu entabra ofiri mu no panifo se entifu eni wono mu a eye na eduru baabi a pejafo wono a ene ono so ebetimi aba be di ade ma no so no etimi akwakoye yinti Abraham panifo eye kusuma mamere na yemugya da sebro sebo nsu na otoso mienu ekwan no na eho aba be hia se ohema wo ho ena fem panifo mutimi si hene ema ne yeye no omuso timi bo moden na adehye nso etimi be presence akonya na ato akonya to nso adehye na ebetimi aprinti si na code odi sefata sakonya no omutimi de ma no edia na ene panifo de ma no ye fro Leslie eye enkansa osei bonsu na nei ono ena mpanifo bo ne din a omdi nkan bo ma din a edi ne bepie mu e wakotoko hene fie emu om nso no etimi gine etumu eba ne sa no na eso mtimi kusuma mamre biem na otimi swai e wo Mampong en mi kire eye nkonya fie omufuro no mu a no man sande no so abepiem e wakotoko fie se de be ya obetimi swai e de akire eye Asantehene no ono so aba ye ohene kan se ono so edi hene e wo bia ye fon se eye Mampong nkonya no so enti abra omkata nani na wode ne sakosi akonya so che kikin na kire se ade na fa edam se ya sewa na te se da sebre o se bonsu ene te so no ankasa ne wo fa pepepe eno ne sakosi ne so ntaba ne sa no wono eba beto so eye miensenti ni din Leslie ne de omatimi abomaden ayi de afuro wom se eno ana ne maame ne papa no de ma de na so nkonya din ampanifo de ma no eye da sebre o se bonsu a ene woto so miensenti enura ewia enwumra mu ho ena mpanifo ye kusuma mamera wotimi koso aye ede kire opemso me kire Asantewura me kire otumfo se tutu ye ono etoso mienu na bra pani no eso eya kofune mu ano eswai ede akire eye opemso no madaroma mumra ye Facebook page ne so Akoma 87.9 FM na bra be hwa bi na ono so etimi de sansem we etu eyenim wo bi be to be be fa kunya kwa se aduna chebera Utumfo Michel Tankasiye se mena nani asia na agwashia mena nani amanyampo mena nani bwa hene ntuo mena nani atwa mu apani mena nani osebo nso odikan me ofa no osebo nso otosumienu sompa mena nani msom sitaja ni Asanteman ana me osebo nso otosumiensa mena to aso misali ya de otumfo Asantehene omisi ahwane me oni fa ne me osahne pa ne me sa o tete sama me na sama ntimi anko dinkunim anfa enyura fita ambechewa metumi ya wada eto ntankase piao hunumna yana ayifon no yana hotedo mo kanu do mo kan ekiro no ondi on say eno na ma Asante enso edifa from ada eye hemfunu ni ade nyina no so hu pepepepem
so nti na nanie ono ena koba se opemso etia ne na achi a ono e ba behwe akiri se Asantehene nti na mede nka de tu dwa se akwete se biwe no kai amanyosem a ono na koye vice president e wa Asantehene mu nti na ema otufo gina ne tumse be ya omunyina so ntem na osebonsu na otoso mienu no omonhwe na omonkrakra na echi ntem ye na yempa obi a echi na bi woni wono mu a ono so betimi aba behwe na chiri ede ama Asantehene nti uba ebusanfo yin Facebook page no so yakoma 87.9 FM ti we enen se de seti nti ono aba betena so wono na otoso bako edu enson ewo Asante Mampong mekire eye nkunya eso iya sabrede na nanom bia omutim di monnyam ekota adwumede na chi nyina no omutimi bo na baso na omde afutuo kese pa etimi edema no se akonye no aba betena so no enya konya eda fom kra nya konya ketwa eno nti ohwe se wa bayi obetimi no omanfo ni nyina etimi akom ho abomu wonte bibia se a eno anso obetimi na nananom atokese na nananom so futuo bia wo honom no omatimi ede ama no na fenso obetimi etitia ne chacha mu na sebi obetimi ama ne nanso abo ne to na obehwe na debia da no so betimi aba besom ewo fikisie mu omusan kra ede futuo koma ne se ukọ eye Mampone ne nkwado a dwumedi e fanse galamsie no ebi ntan koso wo ho esense ono ankasa na ofa na oba bedi na de da sebre o sebo nsu na otoso mienu no wan so se galamsie dwumedi e betimi aba so ewo ne nsa ase so eni ti wono otoso miensa ba edie eno pepepe eno mpese wono so no etimi edi nanamon so do mo e ka kire nyina no se enei enkabo mu ene asumdwie eno mo hwe etimi de free no ho no mu se de be ya Mampong anafe ne nkwado nso no bibia ebetimi akọ animu yie etimi edi ama Asantehene madaroma eni enafe infonyiri ya yedi ekirem ewo yanimu krata no so Akoma 87.9 FM no yenuanom a mo ewo opemso radio anafe menhia palace ena enam so a yensetimi eka bie abusua yinyina mu ewo